Hwɛ, hwan na ɛse sɛn? Mese aburokyirefoɔ no deɛ wɔn ayɛ krado sɛ wɔn abɛba aba abɛto wɔn aba. Me nua baa yi, ɔno nso wɔwɔ aburokyire, wayɛ krado sɛ wɔbɛba abɛto n'aba. Wadi kan aba a yɛgu so a campaign no wɔgyina mu, wɔgyina mu ayie ankasa ankasa. Asenni baa. Wompɛ wei na wopɛ deɛn? Delegate, mepamkyɛw, yɛadi kan ka kyerɛ mo sɛ baabi a ade no adu no, baabi a ade no adu no, Ghanafoɔ nyinaa resu hwehwɛ Adwuma wura, obia adwuma, adwuma wura, Kennedy ɔhene Agyapong, ɛno nti na mese hwan na ɛreba yi, hwan na ɛreba yi a, Kennedy anaa, Akompreko, Kennedy Agyapong na ɛreba no, ɔnhyia no. Bɛma ne ba no ɔnhyia no Ɛyɛ ɔnoa, ɛyɛ ɔnoa, ɛyɛ ɔnoa Maame no ase sɛe. Me se, me ne Agya Koo yɛ adwen korɔ sɛ yɛn nyinaa yɛnto mma Honourable Kennedy Agyapong. Delegate, yɛgyina ha a yɛne mo rekasa. Monkɔ nkɔyi papa no mmra na ɔba a na sɛ wɔn a wɔaka nyinaa bɛto ma no a, na papa no bɛbɛdi ɔman yi so a, menim sɛ Ghana man bɛkɔ nkan. Deɛ na nkan tete yɛhwehwɛ no a na yɛnnya no, afei na Nyankopɔn apa ho ntoma ne Honourable Kennedy Agyapong. Ɔno na ɔba a, ɔbɛtumi ama yɛn ankasa yɛde yɛn nsaase mu deɛ, nnoɔma, atumi ayɛ na yɛn nso yɛakɔfa aborɔfo no aba ha. Na nyɛ daa nyinaa na yɛn nso yɛbɛkɔ, yɛde Aborɔfo no nneɛma na yɛde bɛba ha. Yɛn nso yɛreba abɛyɛ yɛn nneɛma, na ɛbɛnam hwan so? Ɛbɛnam yɛ papa Honabo Kwame Akompreko Agyapong. Nti delegate, ɛnnɛ awia yi, yɛbaa mo nan so a, ne yɛsrɛ mo sɛ, monkɔto na yɛn nso yɛntoa so nto, ɛsiane sɛ obiara bɛto. Yoo, ne waka no Ɔyɛ saa number one. a, ɛyɛ number one. Ɔda number Ɛmma one. ɛnhwɛ nhwɛ nnom, kyerɛ sɛ nhwɛ akɔm ma wo tiri mpopo, mepa wo kyɛw. Obiara se, ɛyɛ number one.